ene enso eye da so nko atwe dia mpo nyankopon ode ne hwe so pa abo nyina ho ba ne yeti ase na moja edi yemu afusa se dan kanedi amen oh eye age so amen ene yesa ne odifo George asa age shemu o yem platform yiso yebedi nkomo nya twetwe nkomo nya hwe kwani a befa so a youth nowadays befa so a ebebo abrabo konkron edi amasa fawade na masika get cash etimi abaya botom ta eneti enjene ame ho na modifo George yeni nkomo bidi ene nana tutuka ba kope na tutuka atwa ka tete abanka ba fri okafo mani ko fie ko di enkamfo obi a bakafo se pia papa emu akwaba meje so madam ma bia bako de adom ne ahye edo bo ade ase enye bidi nkomo akra esa se youth no ebre e wo system na sabi utafrache ya na ebinum e de sha abaifo papa madam mo abaifo so timi e ma youth ye bre e wa bo na yo me das me chia wo tiefo ne ahwefo nyina okay de wo kan youth no o se abaifo etime ma omo bre ana aye no kre abaifo tumi ma omo bre okay na bi o nso aye omo suban oh okay Matias yapana se papa chire mu a ne wo kan nyina ne se abaifo so timi eyesa e na sabi ya nya youth no so etimi e ma sa how we nyina ye de eba bekom na ya dom suko nye ugenti a youth no ebre papa ubetimi ama ye denti pa apoti pa youth no ebre aside omo ankasa mabrabo anasa abaifo a e haye enen na amafo aba no maso ode okay na empanifo bu bebi se open ntem bebriba odi na mo no no kwego open ntem bebriba odi na mo apa ne nche mu ne sen youth no pentem anyesikantam oh okay omo mpebre wow they need quick money na quick money na omo pe no kwan a omo nam so ani ebuo bebribe ne bra ya de ne ohaw ne amane a youth no eguso omo nam na se ekire mu a omo empesom do mo sabe ye adwuma oh okay youth no empesom do mo sabe ye adwuma omo pe quick action quick money isi na ko mo nya wow obi a so no some person go person tukwan youth we some tukwan person kwa brochire na aboje no obi ti ho a wo hunu amane o but obi ti Ghana na ni eda form na ni abere so person o ye bi ani ama akosoma a obi ti abrochire bre wow enti youth ni bra wo mo bre na e fan free wo okay ana fan so ye ahohombane okay abayan hwa de ye mistakes ne de I think say ebitimi correct ye hwa mu de ne so e kwa ba ne fa so ebisi sa ne mo nyina ho kwan mu de no ene sen okay ye kane no ye ba ese no ye ba asase su no ne ma amenom ne nananom pa abisa apoda mu ye kasa ebisa kora ne de abisa ne se ade bi a ekoso okay enya nsiye okay ana asi na afi na anasa afi na ebeba ana aba atwam okay na enipa ntiase ne na adwene entimi eboro ya adwene ntiase so okay ene etu ho na mo ko hwehwem ni ho ko hwehwem okay sade na ye dan na ban sa ye normal nti abisa ase no mo papa akire mu se abisa ya ade a eboro wa adwene wo ntiase so ade a ebesi anasa ade a aba atwam na wo ko divo na ase na ko hwehwem ene fense abisa papa to aso na ye nananom no ene ye papa no na ebeto okay omo wo akwara no a etimi da hwa akwara no ne ya na omo afachi okay ya ko abisa akobisa akwara ne ti okay kola ye obaye ye na ode baye ne ye awo ye na menti ase te sen ne abisa akwara no nti ekobisa akofra akwara no kra akobisa bia ne ehunu akwara no the shebre ne nkra bia ode ba asase so Abraham so saa de na ma first nye ye no e ko hwe nipa na chi no wo se ne hyebra na nkra de ode bae eye no saa de na eye pa okay on se bible mo kra no wo se saa kane no kan Samuel chapter 6 okay 9:16 wo se akane no okay se obi ko onyankopon ho akobisa de a wo se me yenko ode hunfo ne nkyai
the enne your friend no D4 Mo. what I say Sir. nti D4 ne kwa mo ho bisa ekobisa akoda ne ti Okay. ya hwɛ ne hyebre dia na ɔde ba asase Okay. even akoda ne da ye phone crate mi kwa bisa wo no Wow. akoda ne da ye phone no Sir. ma ko bisa Wow. e wo no echi dem kwala ko da ye phone aye ntafo aye ba ma na dem aye oba na ba wo ba ne bota wo de be ni sei no ba ye wo sei ko chi sei no pe nyina ya bisa Internet e ba sa wo awofo no. yes Wunim je apande ba. do de ba wonim de akoda ne de ba enti no akoda ne ba asase so wo be make sure say ade na wakọ ebisa ehu no eno ana say wo de sa akoda ne be pasa wo be direct no ne no youth no ye maye kwan Okay. ye maye ho kwan mo ma mo ho kwan ma mpanifo no in control mu all direct no so ma me de jai na wo be kasa dodo atwam we ye kolo sa ne ma we no den so wo he so what you say enti omma kwan ma awofo no a omo ba asase su tatete no enkyere na ade obekasa na damfo kura ko du ko yise o ma ko bisa bia yo o ma me no na na ho na no mbon o na na e ka asam kyero so ko akogo bisa ma badamfo o ma me odo ba ya te ka so se badamfo kura ase o ye ntie mpanifo asam na de to so mienu ya hantan bi wo yemu kwa ya fa so kasa nkyere mpanifo enne ni nyina sisa ya ka kyetero yesusu ano the ehunu say na na bi ana ye papa bi panim bi frefo mu ba yidi mi ka kusia na kwaje ne niama okosensuo ni akoje yakotena kam na ba sai ka na ye ma na ebi begina mu a pa akoda brante gina ho a YouTube gina ho na baba bi na osore no ama pania betena se enne on fiu kra ai kai Wo begina mu a on fiu me ka say ayekufo ba se yiba na adana me ko ahwa na yakofuro kai bi ni nyina egina mu anya bro bi bai na so begina mu bi no boy bi team me ka chen say ninia so na nka be we ntinase o se bra ba tua wo aha ejo nyina mu da wow o so tua so enti mrantie na abanne no emo mpabre o mo pa adwuma sa hwese abrantie bi abese 30 years na wakofa maame pani be 50 something years just because maame no uska sa nje basa onye adwuma mo pa adwuma maame na be hwe no o na aduane a wa matu bi wo na na buchi aso no ye chi ye ni no ofie sa enti wo pani mo be kan bi asenete wa so be kan che wa se wani bre no onya no ba de nyai no ane maame kra be kan se anya ba de nyai enti maame pani mu a wo ba aba fefefe kama no na obaba ya no atimi akofa papa wo maame no a wo akola no kwa wo betima wo nukure pa na wo frɛ na sew mase eyi abasha bone sa ne ma we no nyina ma youth no atimi brɛ because papa no wo yere it is wo guru sababa wa te sa bi woni ne ku abrɛ ebagini ku obadomen until youth no wa na ewu mpanifo ne te hɔ na youth no wa na ewu ɛnna yɛsi bibi de ayi yɛ friend sɛn sɛ saka wɔ sɛ sɛ wɔn ti ase wɔn mpɛntɛn aberante wɔ Sunday school na wɔ gya school no na ɔyɛ na scam ne ma wu hia ko ha wow wɔ gya school sa ɔyɛ scam no ko a sika ne hia no sika na hwɛ de ne tiri hwɛ de wɔn tiri papa obi se ko school na akra enda ne aba yɛ adwuma yo ɛwɔ maame no ne wɔn nananom saa na wɔyɛ ya wɔn bɛto sɛ ne ɔmo hwɛ wɔn sa ɔmo fa wɔn nsa yɛ adwuma ti wɔ awofo asɛm ɛna awofoɔ no nkyerɛ nkwadaa no kwan a ɔmo nfa so teach the child the way he should go and when he grows he will not depart from it ɔbaa attentive ɛyɛ kɔ asɔre ne wɔgya ne ba wɔ fie na ne ba ne nam ɔmo bɔɔl ne ba ne kɔto kyakya nti deɛ na yɛpɛ sɛ yɛde nkwadaa no ɛfa so youth no nso ayɛ asobrakyeɛ maa bɛ deɛ nɛ de asɔre sɛm saa deɛ yɛkɔ game ne wɔgya ne ma ne nokure pa okay papa yɛn hwɛ adeɛ bi hwɛ nsanom akɛseɛ nsa hodoɔ aba Ghana aberanteɛ a wonya nnu baabiara wakɔnya maame panimu just because of sɛ maame no pɛ sɛ wɔboa wo nti ɔno nomafo disia na ɛno nansa na yare ato so ɛnnɛ nkwadaa daa no gye 6 years wow
or diabetes. Wow. A dear number. 6 years. 6 years. Or that's 6 years or diabetes. Because we didn't crash it. Wow. Oh, I will follow to a man. Sir. Yan Cassanchera man. The engineer of soup pine. Na yen say and then pee or bad time catch out was won't be. Won't be quiet. Apa asama wokem John Konongo. Mama pen no catch and ba say oh ba ya for sika bla. Young girl, apa na so nya adwuma. Nti he no won go for sika no. Emfamla. Okosina gedim. Eya go sempa obia. Na je say yehwemu a asumi na nkasa mo na ada awofo no so. Awofo no eso a youth no anso suban ne akaraje aka ho ana honhomone nso ye na honhomone na adwuma na omo ye no. I trust demonic powers so omo ye adwuma. But the me person me can say so o ma ho kwan a honhomone be dominate. Okay, be dominate. Okay. The one kasa wa kira kwara na say so go school. Okay. O hwe o de no go school o free school ba bread do say na nya ba na o ba bomb pie o no teach Bible say o kwa sorry ya o ja de manufia na o ye o dey. What you say enti ma me no kwan a o de akwara na be fa so akwara na be ba bi nya sa honhom onyina e wa no so na enti honhomone de ya gidi so omo ha adwen ba yen ene am ya ho no mo ha papa okay yen hwa de bi on say in the olden days no ye mpanimfo maba ekoro ebusua bi wo ha omo de muti ko se bia. Yes. Onsusu say sa ne mane nyina aka ho na ya na edi enya etim dinya. Okay. De wo kana no kre etim dinya. Okay. Eya dwuma. Okay. Ebusua sasa sa ana ebusua no me ho eya dwuma na de ya na meka nyina na say enne mmiri ye wo mu say wo yo ba tan a wo ba bedi ya egira wo so. Okay. Oni ya egira wo so. Okay. Enti na me say sorry na ko abisa no wo ma no. Sakwara na be ya so brache na onko a wo ma me ne sorry ko tu anamo wo kwara de chi ko hwe de ekoso. Okay. What you say? Na wa wo se busua no sasa bi wo no me bi wa busua no ma amma ye die ni asudie ma. Wo den na wo be ye tu anamo ko abisa. Wo ba tan no ko na se kwara ne nkwa akwa yesunsun mu niema. Na yi wo ne wo ma ni tiri ye da ye firim. Wow. Abuja ya tensa na apa eka no. Yeso se wo yo ba tan ya. Bomodun na tu anamo. Entena fa ko na mfa wo san hye odem fam. San se wo te fa ko a wo te wadi papa to asoma me. So enti wo ba tan no betima sore. Okay. Wo di fu joy. Me ba cho me ba wo ba me ba nyina se me ma. Okay. Abrabo enkoso. Okay. Me be se me be hwa de kontira. Sorry to say, me ma na abrabo no enti me enkoso. Ho no odi fu George ebegure sunsun mebeje nkwala ni nyina edi mehwe no one after the other. Okay. Kwala ni ye nso abeji wedi no mahwe de shebre te say ne krabia te say de no de ba asase so ede de si kwan de wi aye ko we so nti meda ni nyina di a kire wo wi ama kire de ye be ya ebe ma nkwala ni destiny etimi abam na sahunhum bi wo fie wo na ye busua sasa nso ama pa wure mahwe na me yi wo ba tan no ne wo ma ne etia frisa abusua no me na abusua sasa. Okay. Enti wo bo no sa abusua bi wo ba go bi edi ni fie ho but oba tan ba ko pede ne ma na yi na si om ko ya no mudi na se se ni pa no wa so enti akoba ne sa o se ai sa ba tan we de waje yen ye ma anim onyam de bi ama na ba wo bo a wotu anamo. Okay. Ana wakọ ebi sa akọhuru se busua no ba tetetere wo huru se yedie ni eni wo no wo si so no ani yi but wo mini ye wo huru se ne ba no so be sofa eno nti no watu sa na mo no wakọ akọsesa ne kwala na shebre. Okay. What you say akọji yedie basa ato mo so eno nti ana sa ba ta no ko ade omudi eba oba tan ni wa no mo ma we ne ma be se du but ma me ba akọ ma de o ma ga na abuchirefo ade dira obi o ha was wa jibbe ko de be ya enti sa wo tu ana mo so de be ye na ya wo so ti wo ye de tu ku pe bi wo so ti wo ye de sanete uni bi asore ko ba bi asunsun wo de ni pa de hwe no so nane krabia no de wonye kwara ne bi mfiri sasa ne no me de ne man chase enko yi na wo ba tan wa ma ya mo bo wo mere wa bre no krepa sanse ne youth ne blind brain na no
Esa awofo na nkasa o ma nsole ani omumanachi. Mo. And obi on so abeka nso nko. And the youth na wo kaso omobre. On se bi nso succeed o. Sa. A wo fa akwa boni bi aso. Sa. Omo de ne se omo beko asore. Okay. But omo tu anamo nko adifo papa wo. Ekwohwehwe omo sebrim. Akwada bia wo nyine a obeto ka no na ma go bisa secretary ko ba. Enti akwada ne nim se me fie na me fie ho. Be beto e me ofa we anye ye, me ofa we ensa no na eko no, me ofa we no secret, we ko fo ma me we me ho se me ma me nua we ko awade o ko ye, awade pa wasa ba fie. Enti abrante ne si so wo nya ba ye 18, 19, 20 years when was. So me sole waka. Da bi ma me sole. Enti wo secondary school nyina no anante. Wo hwehwe kwa ya befa so a, ono itiri nkɔhye saa no na sɛ t-shirt sɛ nso a wɔnyɛ film nti wobɛhu sɛ akwadaa no matter what awurade bɛgyina n'akyi na kyerɛ sɛ awofoɔ no koraa ntumi ansɔre a wo akwadaa no bɛtumi asɔre waka bɛtumi asɔre ɛne youth yɛne a yɛbrɛ wɔ abrabɔ mu sɛ maame no sɛ wɔ nkɔ a wote hɔ ɔgye deɛ yɛma mmɔden a neɛnsɔre waka fan sɛ wote faako deɛ a waadeɛ so na wotie o never then why you abrabom enye izo bebi ametaka asem bi se abrabom na ye bo 80% na nkasa ye bo e wo sunsun mu nti se wa akọ de humufo no nchen a ama na amọ wa ebe ye den e na watime de yie e wo abrabom iwiase na hɔ kɔ apa na iwiase na hɔ kwa da hɔ kwa nke da ye tupu da hɔ no de ya na de wo kan de ya no so hadwe no no sa kwan bɛn na ɔbɛfa so a wɔbɛnya diifoɔ papa asɛm no ɛno nso yɛ another factor no kora pa sɛ bɛyɛ a wɔbɛnya diifoɔ papa wɔbɛtumi ahwɛ deɛ ɛrekɔ so na wɔtumi de nneɛma yɛ dɛ egu akɔnɔma wei sɔrɔ ɔsɛ yɛ diifoɔ ataadeɛ no deɛ sɛ nyɛ na ɔtumi hɔ ama sɛ wei sɔrɔ ɔsɛ yɛ diifoɔ wei sɔrɔ bra bɛyɛ sɛ yi bra bɛhwɛ yi wɔbɛkɔre na hwee nim ɛno nso ne problem yi o ne asɛm because ɛnna wotie aburokyirifoɔ a ano ɔte nti na obi wɔ problem koraa na sɛ ɔfrɛ wo diifoɔ no a owie asɛm ɔka to sɛ kɔfo agye bi sika di saa na ho hwee maame aberanteɛ sɔfo odiifoɔ a wogye wo ho atom sɛ ɔso yɛ diifoɔ anaa diifoɔ baa deɛ wontumi no gyae na ɔmɔ mbɛtumi no nyɛ adwuma asɛm no nyinaa ɛnkɔda da wode nyini sika na azanfoɔ na adɔɔso spiritualist nti na obi kɔ baabi kora no osuro ebe mi na do TikTok dia ɛne agyan obiara yɛ prophet wo gyina haban wo gyina haban yɛ prophet yɛ wo kyerɛ buru deɛ da so bra so ɛkyɛ sɛ nneɛma na ɛkɔ so na no wɔde kɔkyerɛ kɔkyerɛ bra Jesus Christ of Nazareth ano ɔden enti no ada bia ya no difu George me ba social media asɛm a meka no sɛ sɛ wo ba wo difu George hɔ bɔ me ho mpaeɛ nokora bisa awurade mahuru papa wɔ yi mepɛ sɛ mekɔ no hɔ nti ampa wobɛtumi afa no so aboa me anaa awurade wɔfiri nyame ɔdɔne ma wo ɔmfa nsie wo da ɔbɛda biribi akyi ɔda so asa na watu anamɔ dua no ba na meyɛhu dua korɔ nti deɛ mɛka kyerɛ youth ne sɛ anaa nɛ namafoɔ ne sɛ sɔre mfa wiase ne gye nhyɛ wo ho bebree sɛ woyɛ aberanteɛ na wopɛ sɛ ɔbɔ braa mɛsunsumsɛm a ɛfiri awurade ho nyina wo nkɔfɛ sunsumsɛm a wɔnsunsu aso bɔne ɔhaw mmerɛ wo nkɔfɛ ɔhaw mmerɛ wo sunsumsɛm a ɛfiri awurade na afei wankasa ne tenase ne susu wabrabɔ tenase hwɛ sɛ me Kofi Amoako mesi abusua mu biara tɔ kaa dabate me bɛyɛ yie bɛtɔ kaa ade ntira wahyɛ aseɛ etu anammɔn a ɛfiri awurade ɛna w'ani da hɔ branteɛ baako kakra ɛtɔ ne nsɛm ne prafo mmiɛnsa abɛde di enti wo sika no bɛde no wasɛ vu bi bɔbrɛ wie na mmaa no dɔɔso hɔ twɛn wo dada baabi fa wo na agyina da bia mɛka sɛ adeɛ bi a wo nipa woyɛ biara ntena sɛ ma ahohombɔnefoɔ m sa mɛka wie sa na watu anammɔn deɛ teɛ ne sɛ dika tu ho sunsum ma anammɔn kɔhwɛ adeɛ no a woyɛ ne gyina no ma adeɛ no nyina na wotena hɔ na ahohombɔne de wɔm sa mɛka wie sa na watu anammɔn a wobɛɛhye nti deɛ wopɛ sɛ woyɛ no ɛyɛ aberante mpɛ sɛ metɔn phones odifo
ba cha hwama me phones me to a beboa me sir. obi a wore kra adwuma o de ba asase so And also, na no na wo ba na me bom pa ma ka kire se phone o to eboa okay, na mom ade a beboa yo mpaboa okay, uti a ko to mpaboa na me de akwankyere ta ejira okay. na fa Na say no ne nipa no the shadow of the boss assist mo and that yani Oracle Papa odi for George and ebi ye hyemu e wo fie ha papa kan se mi na omehu se abrabo na ye bo no enye bete enye easy and na wotara sa enti emfa mi agro na abrabo no ese do wodi agro e wodi wo agro dia ene abrabo no onto do wodi agro na bede na obeyi papa eden komo no e be wiye wo bi a wo ba chia na emfa komo twani na ma wiye mechia your friend is saying Oma omo hwemi nyina ne Christ Divine Hope Ministries asaf okay ewo Ghana ha soro mpanifo ene sofuma me okay ene difo ma okay ewo Christ Divine Hope Ministry asofo na soro mpanifo nyina okay ya mema Ghana man nyina ate se afi we ya omumote okay moshi for month we for about me agaza they can cancel from January, February, March. They will soon cancel easy. The obey no home. Never could chew an among soon my could be sat. I read the officer or yellow. Shala, when you meet me, Shala. Papa, you be able to so about the telephone number and which happen between us. Obi share for the telephone number is 0244 0244 56 76 10 0244 56 76 10 and 0598 28 46 12 0598 28 46 12 adwuma odifo mdoje me ya ne se de wo ha ne amanem na urade fam so what say sunsun mu de dia okay e honam mu de amfam ha okay spiritual things nko say honhum how dia me de mas manu ba wiye okay awura bi ba ha okay na me mpai bom na me huru se omo nananom se de obi sa ye okay etu anamon ko baby na nipa ni fie ho na omo be gina abusu nto omo de sika wo fie ho akosese nipa okay na inhyira ka otumfo nyankopon da no Paul ka o se metumi ade nyina ye na m Kristo hye me de nti na ko ba ai se me hia abusu apani onko fra abusu apani ba na me nhyira ade nim no se no kre wow ana me se won se mo fie ho no wo ye adwaye bi sasamansa dua na mo de sisi adwaye no o se yan na me se ho na de ne hye wow abusu apani ma kwa ma me koi bi ko kutu ade ne fie wow eya akoko ba tan tuntum a wo hwane the mabibri ena omode sika ko kakra ibuso ene awio atoko ne ne asisa mama wo fie ho nyina ansam ije coins ije ma toma omode ya mamre enti mama ni ma be fie obebere obi kura wo sabi wo nya sika kotwa ne ba bia na inshaka otumfo nyankopon a ode na atom ne ho mo bra to ne koi the children be ade no yetu almost say ohima na say yetu abusua de baba na so dey ye be gina nyame sunsun e wo ha nti yetu ade ne wi ye na yesesa no ya mamre ne anan ne ne abantre bitin fie ho ya abantre ne nyina wi no enna sa me kasa asama me kai enfie mi no ni enna ni pennum na wabruchi we nanka edi omunya edi abusua ne nya ati gamba wo sa enti awadi tumi ne da so ho titi adifo ne bi da so ho nti ya na bere nyina me kan se sebe ya obenya papa no asam ne nya awadi nhyira wo awadi nhyira wo de na kyese ene aha ene de bimadi nyina MBC aba se mmodi a na bra na ommo aba wo ha no ede se aha ye Kumasi kronom kwapra Kumasi kronom kwapra okay enti mmodi na fa wa telephone number no na frɛ na wo ha no amani a eda wo so nyina ommo a misankura san won kran kaswa old barrier mo enti Kumasi nya akra Kumasi nya akra mo abuzia
yɛde mu ebesia nyame yɛ adom ma adom no adom bro so a yɛsa no mu ebedi ahyia Danny Boy ɛna gyina camera no akyikyim kama ɛna ɛyɛ Kwabena ɔno nso ɛna yɛ soundman papa wate ase me din ɛne Nana Tutuka baako pɛ me nam Tutuka chiaka tete abanka ba free okafo mane kofie kodi enkamfo owi a akamfo sɛ pia dasende obese hyia makra